Asking for victory from the boys a ɔno ankasa ne statement akyerɛ sɛ there is no Messi or Ronaldo, so if Ghana goes into a tournament and fails to progress, we shouldn't be on their neck. Sɛ dɛn na ne deɛ yɛ nhyɛ a ɔkyagye boy. But wohwɛ no administration a, in the history of Ghana football administration, as FA president, he's turning out to be the worst president because two AFCON competitions, yɛntumi amfiri group stage no mu. Yɛkɔ World Cup, yɛntumi amfiri group stage no. Yɛ host under 17 WAFU ɛwɔ Cape Coast, yɛntumi anqualify. Akuma FM 87. Under him no, ɛna for some 50 something years Ghana lose out, an AFCON qualify ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium. Nye home kɛkɛ, at Baba Yara. So abusua, ekosii sɛn nea abɛduru ha? Maka kyerɛ dada sɛ yɛ team no, we don't have competition.